OKFM 101.7. Adia Champion Jumedie and upon motivational message de mamone this way chocolate drink and able me chido mamede amamo. And the title of my message and asa sama mede emma wono a centra that's one say how to avoid a wasted life. How to avoid a wasted life. Na say obrano de wanya wuramu pe umpo wanya ba. Na wan sha ebre bi beso abehwe hu se what say bre. Utimu se what say bre ankasa what waste your life. Opportunity be a wunya bia what waste no. Time na Nyankopon de ma wo no what say no. Say wan kasa what say wa brabo. Na ekwan ba na wo befa so a ema won say wa brabo no. Eno ene afutu amede ema wo na metie message bi a Dr. Paul Inenche wo ye police Mr. wo ye osofo ewo Nigeria. OKFM 101.7. Onyaminipa ewo Nigeria memu na some message na wo kan ye enimu na menya aba bi free mu a eno no pay me pese ye nyina yesua bibi efree mu na eboa ema eniema nso edimo ekama enti na said ye kono no yenko ne saa na meka mo said this way chocolate drink Ghana koko papa bi ede bobe chidom ama dwumadie etimi edimo kama na nasema wo kan ye ne se obro na wo bono wa onyame de obi apa ama no eti de wankasa wo pe na wo beye yesore no pa 24 hours ni obi a ewobi nanso 24 hours na ekuta wo no de wo de beye no eno ene be kire wo bobre anasa wo daache eno ne be kire se wo waste wo life anasa wo life no wo de wanamo esisiye wo se oni pa bi ansa wo bobra ade a edi kan pa no ene se esese wo ne Nyankopon kita hodie your relationship with God no esese ye intact esese wo hu se nyame bi wo ho na nyame bi na ebo wo evisa wo no enye wo na wo kire abusu a wo befiri mu enye wo na wo kire kasa abusu a wo befiri mu enye wo na wo kire wo man esese ye wo wutum ena enye wo na wo kire wo maame anasa wo papa enti bibi kra che se bibi wo wiase so ati ase wo wiase no kwa wo ni baabi a wo firi baaye wo hu ya ne sesantan ya wo wo ena baabi a wo to enye wo na kire se ya nwumi wo Ghana ana ya nwumi wo Nigeria na se ya nwumi wo America memu wo ni tumi bia wo so kasa abusu a ye wo wutu mu se wo ya santini se ebi a wo ye ewe se wo ye gan nya wo na wo kire ye se me ba wiase no me pese me firi nkran ana me pese me free asantemem ana se me pese me free western part of the country ana se me pese me free sesala ana damango ena me pese me free enye wo na wo decide ye eti bibi kire wo se wo you are not in control enti jaije no na hu se nyame bi wo ho e se nka wo control a enka wo ba wiase no enka wo kire se me pese a wo me wa America me pese a wo me wa Nigeria me pese a wo me Togo ena bana me ba no so me pese kasa busu me free mu se me pese me free enkran me pese me free Kumasi ana me pese me free voter region enye wo na wo decide ye wo dia ne se wa ba be wuram ena enye wo na wo kire wo maame ena enye wo na wo kire wo papa wa nka se oh ba me ba wiase me pese maame we na wo me ena papa we na wo me woni tumi bia wo so eno kro kire wo se bibi wo baabi bibi eno kro kire wo se nyame bi wo baabi eti san nyame no na sese de di kan wo hwehwe no na wo hwehwe na kwan na wo hwehwe ne wo pɛ na wo ye na wo de ebobra if you say you are not in control control bi wo ha Nyankopon e de ama wo ebi te say wo ma wo time no de wo pɛ na wo de bɛyɛ ɛna wo san de wo pɛ ama wo free will ɛno de control ni kutawo na sɛ ɛba eniema bi atumi wo mu a ɛno de obaba bɛmɛ na brɛ wo ho ase na tumi ni nkutawo wo nyame bi wo ho eti Dr. Paul Enenche kan sɛ bɔmɔden sɛ wo bɛhwehwɛ sɛ nyame na wo bɛhwehwɛ na kwan efisɛ na kwan no wo to twene ya wa na bɛbrɛ sɛ na kwan no wo betimi ɔde wo pa ma wo ɔno a wɔka wɔ sɛ me de nkwa ɛne owuo asi wɔ mu me de metu fo sɛ nkafa nkwa enti wo betimi a wadwen sɛ awurade wo nkwa no mempɛ me mepɛ wuo ɛno ɛyɛ wo choice nanso kan hu no sɛ wo to ne de na twene ade wo de na wo bɛfa no wo ankasa asase so wo bɛbrɛ enipa bebrɛ wo mu live frustrated life enipa bebrɛ wo mu abam wo buo no Onyankopon principles and laws ni wiase na wo boye no wo de mra bi tutu ho obi a wo bu su bia wo brɛ obi a wo bu su bia wo brɛ it was hwehwɛ akwan no na ɛfa so na ɛbɛboa ama na si wie de edi kan ɛno no ana bomodian sɛ nipa bi a wo behia wo mu bia no wo be maintain quality relationship bomodian sɛ wo nipa o matwa wo hye bɛyɛ nipa papa nipa o mu hye wo nkran enipa a wo ne o mu namte a wotimi bɔbra if say one crofo bi wa wo de ho bɔ wo mu a wabra bɔ sɛi wan fa nu bɔne wan nye dwamanbɔfo a wo bɛyɛ kromfo wo bɛyɛ trofo enti na bibu san sɛ enkrofo a wo ne wo nam no wabra bɔ no ɛte sɛn enkomo a mu die ɛte sɛi
wo no wo mu hia na se mudi nkomo wie na se wo kwa eya na wa tenka mu no wo feelings no eya na ekosei ene ye self analysis na hwe wabrabom enipa ewo wo life mu no senya de ebo ama ne koyi a hweye ena wo bra na wo bɔ ne se wotia wo bi na so akɔno kopa nipa ne kyɛw ebi se hu no nipa ne eye tia wo no ebe hawo obi na wo ne ye adwuma na akɔ wi a ne sika kopa ne kyɛw obi a waye ne bɔne bia kɔ ne kopa ne kyɛw se de be ya obenya healthy relationship ebi se asase so wo mo ye foro a ye hia wo mo no wo mo na ye sane a ye hia wo mo it how you treat people ekwa wodi ni pafa so na hu hia pa de wudua no eno ena wutwa de to som yensa live on purpose fa bibi se woni so ese wonya direction menye obi ansa wo sori a ase wonnim ne wo ye wo bra na ene kra me ye dey etu obi timi fra wo asema se wo bra ne enko ne nam ha ebi se wo ankasa no wonnim baabi a wo kɔ fa bibi se woni so me dɔfo fa bibi se woni so se afi we na me pesa me ye na wo chi mu we na me pesa me ye busumi we na me pesa me ye esese we live a life of purpose esese wa anya sa wo panyi bi e friend Dr. Miles Moreau wanya ne ba bi kro wo say when purpose is not known abuse is inevitable. When purpose is not known, abuse is inevitable. It is a one who botaye, one who adie bi de one who de breye, one who de sasa wo de wabrabo ya. Obane na musa na wabrabo no na ato apen. Enti fa bibi si woni so na hwese obeye sa ade no. And develop your potentials. Enipa bi a wo wiase bia, onyame de bibia hyomu. Bible say woma ebi 1 talent, woma ebi 2 talent, and woma ebi nso 5 talent. Enti wo wo bi enti hwehwɛ sadeɛ no na ɛyɛ ho adwuma hwehwɛ adoma kyɛdeɛ bi Nyankopɔn de ama wo gift and abilities bi na ɛyɛ ho adwuma mente na obi mɛyɛ ma wo obi mɛyɛ ma wo ade pam wotim sɛ ade pam wo yɛ ade sua bi ka ho na hu sɛ deɛ colors ne yɛ colors combination ebi a wo decoration wo yɛ ho adeɛ pa wo bi yɛ wedding na sɛ wo ba na wo yɛ decoration na ɛfɛ dodo ɔho develop skills no panimdeɛ ka ho tietie nkrɔfo ene ye wo information age nyame ademo ko internet so a wo benya information free wo data na wo to edigu phone so no fa ya de papa data no enkwahwehwe se de nkrofo obo o mo abrabo na wo de wo mobra wo sorry na wato data na wo hye nkrofo status wo ko Facebook na wo hye gossip ene bloggers na wo follow wo mo ba wo ankasa wo bra na de wo mbo ba nkrofo bra na wo mo bo de wo nya adage efa wo phone etena ho 4 hours na wa sa bre kwa wo potential ne da ho ena obi a ono aye ne de no ne bra ena wo hwe etu oso sori ne Kenya wo ho na waduma chede bi ekuta wo no fita na wo yesua bi ka ho ene cars ya ebay technology wontimi mfa tete kwa asem na enyi obi ka o wo sua Benz de wo sua Toyota de enti udi ha na wudi ha so atiase air condition na wo ya na wo sua bi ka ho bra ne ma dane no na wo nso wo dane wo ho kama ena akwanya bi a wo benya bia sa akwanya ne fa ye bibi opportunities ebeba baabi na abekwa akosom asom yie ohu bie wani na efa ho wurawura ne ebebi mu ebetimi aboa ama se akonya ne ba ye to twini a enye yie da efisa wode wo ho asisi yie na aboa ena de to so nsia bomodin ase da biara da wode be hye wadwene mu se mepese me ye nhira ema obi menye pese me nkomnya menye self centered obi wa ne bra no wo no wodwene wo no nko an ho wono de da bia nkrofo be ya ama no na hia no wodi obi ncha wade nso wo ncha ade da Okay. Wodi da bia wo bi ncha wade ba wodi wo ncha ade da wotiri mu oden ebasa enye fe nipa kora mpese wo mo beben wo bia pe wo bia wo ye ayemuye wo ye adoye ena adoye no obi etimi ye bi anye bia wo hye wo bia wo betimi akankranhye sem bi aka kire nipa na ma nipa no na koma ato ne yem enti fashion wadwene mu se mepese me boa obi mepese me ye bibi ma obi won sidi mpo metimi dia ma obi na asesa na brabo eti fa papaye ma papaye enko wadwene mu ne wakomam ene onipaduam na wo de wo sore anopa bi ade wo nko a wo dwene ho me myself and I Trinity wo nko a na adwene ho de wo benya free nkrofo nkyɛn no ɛna wo pania wo pese obi yema wo no de kan kɔ yema obi wo pese obi ɛkyɛw 2000 Ghana cedis kocha obi 2 cedis wo pese obi kyɛw 1000 Ghana cedis kocha obi 1 cedi ye de wo betimi ye adoye na ebetimi aboa wo ama enema nyina nso etimi etumpo ena de etwato gyan manso twe ene ntokwa gyan se ebekasa wo ye ntokwa pefo na wo pema nso gyan ne ememfa bone kye na gyan se wo ye twan no wo ye obi a wo ye twan wo pema nso a enkrofo kora mpese on beba wo nkyɛn se wo ware bema manso twini a wo bre wo ware oba manso twini a wo bre enti esese wo gyan ne emamu kakra wotimi di niema hye wo mu saa nti ama wo ye tirimɔdenfo wo ye bitter wo di yawo unse da bianko obi kura esre na ye wo ya
obi kura ni gye na ye ofisa wotu woni nye wo ye manson chefo dodo ese wo yi strive efiri wabrabom ese wo yi oyawdie efiri wabrabom ese wo yi anibre efiri wabrabom da bia woni bre nkrofo da bia wo keka nkrofo ho asam wo de woni wo kuru no wo yere tena sese mu di nkoma gossip nko a aware bia se mu di nkoma mu di nkrofo ho nkoma no sa aware ni eni fapem oba ni wo kunu se mu hia we free adwuma ba na we free adwuma ba na mo tena sese mu di nkomo na efa nkrofo ho asemasi kwatade we na na hye no mpabo maware no fapem no enye munni mo ankasa mo ho nkomo na mo man nkomo no enye de enti yiyi eni bre ni wo yawo ene mansonche efiri ho se eye wo dia kokotodwanim na ni nyame nkasa na ka che nyankopon sa wo mmoa wo na gyan ne mamu kakra na wo ye mansonche fo dodo ba bia bedu bia wo de ntokwa ne papa mu eba eye sa wo ankasa na brabo no enye wo de obra ne ye gide ye asasi su wacha nyame ma 100 years kura ebedru eti wo de ne ma hyehye wo mu wo mfa bone nche wo wonya obi bone nyankopon no obo wo no wanye ne bone bone a waye ne suma se nyame so wo de acha wo obi die kakra wo ye wo no wo de cha na ye wo ya ena da bia wo di ya wo ewo mu san ne ma nso me bobo su isa wo de bo wo bra ema wo nsai bre ema wo nsai wo brabo edi yedie ebebro nti na me message ne say how to avoid a wasted life said be ya wo bra na wo bo no dachi se wo hye wachi a woni beje wo ho wakoma beto yam na wo de won sabe su bo kasa me mabobra we ene yede hye ye ho nkran ewo adea chie bia adwumadie so OKFM 101.7